Barima deɛ, sɛ wopɛ aduro a wobɛtumi de afa abɔ adwumaden ama wo yere ani agye a, me deɛ nka m'adwene sɛ nka ɛwɔ sɛ wode kɔ wo yere so. Mm. Ɛɛ, ɛwɔ sɛ wode kɔ wo yere so na wode kyerɛ ne nyansa, nyɛ abɔnten na ɛwɔ sɛ wode kɔ. Saa. Ae, na mekyerɛ sɛ China China nnuro no nyinaa, nyɛ nnuro papa. Ɛno na Nnuro a wɔn yɛse yɛde bɔ adwuma ma ɔbaa dwane fa ne pant dwane no, ɛno ɛnyɛ papa. Wodi agorɔ wobɛwu. Saa. Na me nana ade pa m'aduro no deɛ, ɛyɛ yɛn ara yɛn nnunsini no ara bi a, wobɛbɔ adwuma te sɛ deɛ wopɛ. Ɛntumi nyɛ wo hwee, ɛnni nsunsuansoɔ bɔne biara sɛ ɛbɛba wo so. Wonom boro so a, bɔne biara. Ɛnyɛ wo hwee. Adwuma den na wode bɛbɔ. Ɛntumi ngye wo nkwa mfiri wo nsam. Saa. Nana Adepa nnuro yɛ, yɛhia yɛn nhahamma yi ne yɛn nnunsini dunsini yi ara na yɛasisi de agu toɔ mu a yɛretɔn. Bɛrima, sɛ wopɛ sɛ wobɔ adwumaden a, frɛ Nana Adepa. Wofrɛ Nana Adepa line no a, deɛ ɛhia ne sɛ wo nsa aka me. Wobɛnya aduro a wobɛtumi de agyina so ama ɔbaa no asalutu wo. Ɛnyɛ China China nnuro. Na China nnuro no a wɔfa no pilese pilese no, ɛnyɛ adu papa. Adɔfo no mema mo akwaaba de ba Too Much GH so. Ɛduru berɛ a nsɛm a abɛka yɛn nsa no, yɛde bɛso mo wɔ yɛn fidi kɛseɛ yi mu. Na abusuafoɔ, abɛka yɛn nsa no sɛ ɛyɛ papa kukudam bi a ne din de Mister Albert Agomavi. Me ne wo kasa yi, watɔ nananom wɔ nseɛ do wɔ hotel bi a ne din de ɛyɛ Climax Hotel a ɛwɔ ɛyɛ Pokuase. Na deɛ baeɛ nam so ma papa yi tɔɔ nananom wɔ nseɛ do no na nnɛ yɛbɛhwɛ ho asɛm na yɛaka. According to nsɛm no nkyerɛmu no, ɛɛ waware deɛ nanso ɔkɔfaa ɔbaa foforɔ de no kɔ hotel hɔ ɛna kyerɛ sɛ wɔkɔhyia mpɛ mu agorɔ. Na wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ no bɔberɛ sɛ ɔno nso yɛ barima mu, barima a ɔtumi di agorɔ kɔ akansie ma ɔdi nkonim. Enti wɔkɔfaa nkurɔfoɔ duro yi bi a ɛhyɛ wɔn den, hyɛ wɔn ma ma wɔtumi bɔ adwuma ma mmaa adwane gya wɔn. Ɛno bi ɛna wɔkɔfaeɛ a ɛɛ Fofie Anto Atta ɔno deɛ no deɛ dane bɔɔ no a ɔno amu de ato nananom wɔ nseɛ do. Na asɛm no akɔdi apolisifoɔ nsa no. Me mentwa me ho mmra na yɛnhwɛ nkɔ mu yie. Abusuafoɔ, Nana Adepa n'asoɛeɛ ɛna ɛnɛ de Nyame de yɛ abɛduru. Boa me na yɛma no akwaaba mmerɛ dwumadie yi so. Nana Adepa, ma akwaaba o. Yoo, me nua ba, na wo ho yɛ deɛ? Nyame adom me ho yɛ, wo nso ɛ? Nyame adom me ho yɛ paa. Ah, yɛdi Awurade ase. Na ɛnɛ yɛnam bɔkɔɔ, nanso asɛm ne asɛm na abɛhyia. Yɛwɔ ha yi, yɛhu sɛ ndubena ne ahaban ne sɛ yɛatete ayɛ ho adwuma de agugugu toatoa mu a yɛde yɛ nnipa ho adwuma. Na ɛno ara so na kyerɛ sɛ akɔ ama nnɛ mmarima binom bɔ adwuma, obiara pɛ sɛ n'ahoɔden sɔ ani. Na yɛn nua barima yi a ɔno deɛ nnɛ n'asɛm aba no deɛ, obi nnim aduro korɔ a ɔkɔfaeɛ nanso aboɔ abu abɔ no a, seesei ano ɔbaa foforɔ a ɔkɔfaa no a ɔde no kɔɔ hotel no, anam so ama no atoa nananom wɔ nsa dɛ nnɛ asɛm no da police. Mmarima a wɔyɛ saa, deɛn paa na ɛhyɛ wɔn? Deɛn koraa na wodwen fa asɛm no koraa mpo? Yɛnka ɛno first. Yoo, me deɛ deɛ menim sɛ barima deɛ, sɛ wopɛ aduro a wobɛtumi de afa abɔ adwumaden ama wo yere ani agye a, me deɛ nka m'adwene sɛ nka ɛwɔ sɛ wode kɔ wo yere so. Mm. Ɛɛ, ɛwɔ sɛ wode kɔ wo yere so na wode kyerɛ ne nyansa, nyɛ abɔnten na ɛwɔ sɛ wode kɔ. Saa. Ae, na mekyerɛ sɛ China China nnuro no nyinaa, nyɛ nnuro papa. Ɛno na Nnuro a wɔn yɛse yɛde bɔ adwuma ma ɔbaa dwane fa ne pant dwane no, ɛno ɛnyɛ papa. Wodi agorɔ wobɛwu. Saa. Na me nana Adepa m'aduro no deɛ, ɛyɛ yɛn ara yɛn nnunsini no ara bi a, wobɛbɔ adwuma te sɛ deɛ wopɛ. Ɛntumi nyɛ wo hwee, ɛnni nsunsuansoɔ bɔne biara sɛ ɛbɛba wo so. Wonom boro so a, bɔne biara. Ɛnyɛ wo hwee. Adwumaden na wode bɛbɔ. Ɛntumi ngye wo nkwa mfiri wo nsam. Saa. Nana Adepa nnuro yɛ, yɛhia yɛn nhahamma yi ne yɛn nnunsini dunsini yi ara na yɛasisi de agu toɔ mu a yɛretɔn. Bɛrima, sɛ wopɛ sɛ wobɔ adwumaden a, frɛ Nana Adepa. Wofrɛ Nana Adepa line no a, deɛ ɛhia ne sɛ wo nsa aka me. Wobɛnya aduro a wobɛtumi de agyina so ama ɔbaa no asalutu wo. Ɛnyɛ China China nnuro. Na China nnuro no a wɔfa no pilese pilese no, ɛnyɛ adu papa. Saa. Me deɛ, deɛ meka kyerɛ me nuanom mmarima ne sɛ, sɛ wopɛ sɛ wobɔ adwumayɛden a, frɛ Nana Adepa line no. Mɛma wo aduro a wode bɛbɔ adwumayɛden wɔ mpa mu ama wo yere abu woɔ. Hmm. Ne nti no, yɛn nua bɛrima yi a ɔno deɛ watɔ nananom sɛ deɛ deɛ di kan wamfa aduro pa ɛna ɔsɛ wie ɔsɛ de fa abɔnten nti na akɔba ne saa. Nti na akɔba ne saa no. Ka ɔfa adu papa anka ɛmma ne saa. Na na ade pa aduro, mmarima di ho adanseɛ, mmaa nso di ho adanseɛ paa. Saa. Wei obi na kyerɛ mo a mo baa me ha sei. Sɛ nyɛ obi na kyerɛ mo a nka mo nhu baabi mekyerɛ kwan ma mmafifi mu ne me mma mmɛdi nkɔmmɔ. Nokorɛ. Nti m'adwuma papa a meyɛ no ntia na mohwehwɛ mu a moba bɛfaa me no. Hmm. Yɛnhwɛ, eh, yɛse nnuru aba, nnuru aba. Obi wɔ hɔ se, eh, ahoɔden de bi wɔ hɔ da, bɛbɛ sɛ menkɔ bɛyɛ sɛ 2 hours, 3 hours, na ɛsɛ osi ɔbaa so. Na sɛ no no, onya, obenya ahoɔden afi anaa nnuru yi biara tumi ma no ahoɔden ma no gyina. Mese yɛn nunsini nunsini yɛɛ. Saa? Nunsini yɛ o. Wei ɛnyɛ tablet biara na ɛnyɛ ayi biara. Nunsini nunsini yi ara na yɛde ayɛ saa aduro no. Nunsini nunsini yi ara, nnuro egu ha nyinaa, woahu sɛ ɛyɛ nnua nnua nko ara na ɛwɔ ha sɛ yi. Mm. Ae, nnua nnua nko ara na ɛwɔ ha. Nti yɛwɔ aduro a ɛbɛbɔ adwuma akyɛ yie ama ɔbaa no asalutu. Bɛrima deɛ ɔbaa yɛ ɔbɔne anka sɛ mekɔte me nsa de abɔ n'asom. Daabi, woyɛ saa a woayɛ bɔne. Saa. Kyerɛ ne kyerɛ ne biribi wɔ mpa mu ma no hu sɛ yes. Wakyerɛ no biribi. Ma no mpa wo kyɛw wɔ mpa no mu hɔnom. Frɛ Nana Adepa. Wofrɛ Nana Adepa a, mɛma wo aduro a wo yere bɛsalutu woɔ. Aduro, aduro papa no no. Aduro wei sei. Mm. Sɛ wahu deɛ ɛgyina ho no, saa wobɛgyina so dendeenden ama watumi de abɔ adwumayɛden. Na ɛno no nsunsuansoɔ nni akyire sɛ wobɛhu wei deɛ a wɔkɔfa yi wɔ so wɔde kɔbɔ adwuma hɔ na ɛnɛ akɔda ne na owui. Nana Adepa aduro nsunsuansoɔ bɔne biara ni so. Saa. Wei ɛyɛ dunsini yie a. Sunsuan bɔne biara ni so. Sɛ ɛbɛdi wo bɔne anaasɛ ɛbɛma wayɛ oo dabi. Nana Adepa, ma membisa wo. Nti sɛ obi wɔ sɛ deɛ a mepɛ no tenten nti membisa ah! membisa koraa nnwen ho na wɔhwɛ nni agu n'anum. Oo dabi. Yɛn wofrɛ yɛn na sɛ wotɔ yɛn aduru a, mm. yɛwɔ the way a wobɛsi anom yɛn nnuro no afa. Yɛwɔ dewi a bɛsi anom yɛ nnuro no afa. Ɛno koraa egu ho, ɔno atɔ ɔbɛkenkan na wagu dewi a ɔbɛsi mm, anom yɛ nnuro no afa. Ɛna egu ho no. Okay, mm. so it can be mixed with ordinary water, mm-hmm. Sprite, mm -hmm. Fanta, Coke, soup, porridge, Bibia. and drink. Bibia. It makes Bibia. you it makes you big and the treatment of low sperm count. Ah. Saa. Bibia. Oh, okay. Okay, na nti ɛno n'adwuma no no nti ɛno ɛnso so sɔre daako bi ka sɛ mɛnum aduro nti no ma yɛ afei deɛ adwodwo koraa mi sɔre. Oh daabi deɛ adwodwo koraa mpo frɛ Nana Adepa ɛbɛsɔre agyina hɔ. Nea adwodwo no frɛ Adepa ɛbɛsɔre agyina hɔ no. Yoo, na wosusu sɛ dɛn na ɛbaa yɛ nti a papa yi tumi kɔfa wo deɛ yɛmfa aduro no koraa nto nkyɛn wakɔfa ɔbaa wɔ abɔnten na ɔkɔbɔ ne bɔbrɛ na woatumi afiri mu. Ɔno abɔ ne bɔne na bɔne nsoma mm. sɛ woyɛ saa fa wo yere akyi mm. ɔn sɛ nyame ayi wo toɔ mm. ɛne sɛ da bia wɔtaa yɛ na nyame ayi ne toɔ saa me dɛ saa na mehunu na nyame ayi ne toɔ na ɛyɛ akɔyɛ sɛ deɛ bebree no adodoɔ no a wɔn ɛfefafa nduro a Ɛnkyɛ wobɛkɔte akyire no, ɔse yɛse wɔfa aduro de abɔ ne ho mmɔden wɔ mpa mu nanso na sɛ akɔda ne biribi hɔ. Oh, bɛrima deɛ wɔ sɛ wotumi bɔ wo ho mmɔden wɔ mpa mu na wo yere salutu. Mm. Bɛrima wɔ sɛ wobɔ wo ho mmɔden na woantumi ammɔ wo ho mmɔden koraa ɔbaa no ɔbɛfa w'akyi. Saa. Ae, ɔbaa no bɛfa w'akyi. Nti bɛrima deɛ wɔ sɛ wotumi bɔ adwumayɛden. Meka sɛ ahyɛaseɛ no na wotumi bɔ wo ho mmɔden o. Mm. Na wonyini kɔ no na ɛso te na ɛregogo. Enti na n'adepa aduro no, ɛyɛ yɛn ara yɛn bibiduro yi ara, nhabamma yi ne nnunsini yi ara, ana yɛakeka asi ani ne yɛde ayɛ saa mmarima aduro yi. Enti wotɔ nsusuanso bɔne biara nni hɔ, ɛsan ma wo ho yɛ den. Barima a wagogo koraa mpo no, nnuro wei san hyɛ wo ahoɔden ma wotumi de bɔ adwumayɛden. Yoo, yɛnhwɛ deɛ aka esisi ha yi, ɛɛ wobɛtumi de afa mu kakra na mmea mepagya wei na mehwɛ. Yoo. Wɔse, Nana Adepa powerful miracle oil for pastors. Aye. Nanso ɛnyɛ oil na egu mu. Yɛde oil no bɛgu. Ah, wode oil no bɛfra. Fra nnwensini no. Saa. Aye. Te sɛ sɔfo a wate asɔre a wopɛ nipadɔm sɛ nipadɔm mmra no. Mm. Ɛno no wobɛhia saa oil wei sei. Ɛno na wobɛhia. Nipa bɛbu so gidigidigidigidi. Saa. Nipa bɛbu so. Sɔfo ɔsɛ me deɛ amanfoɔ mma ma asɔre yɛba asɔre a nipa bɛyɛ 20 nipa bɛyɛ 30 mesi nipa bɛbu so ama nsɛnkyerɛnne nso bɛpia ama wo nti asɔfofoɔ no a mohia mohia biribi no mombra Nana Adepa hɔ nom memma mo oil yi bi na momfa nkɔnkɔ yɛ adwuma na ateasefoɔ nyame ɛɛ awufoɔ koraa sɛ yɛpɛ dodoɔ na yɛn ate asefoɔ mm. nti wokyi akra ma nyame a wonyɛ bɔne biara saa sɛ wokyi akra ma nyame a wonyɛ bɔne biara yoo yoo yɛnhwɛ wei so. Doctor, ah, okay, HIV and hepatitis medicine. Yɛsi HIV aduro. HIV. Deɛ ɔyare HIV, wakɔ hospital, doctor aka kyerɛ no sɛ wowɔ HIV no. Frɛ Nana Adepa line, wofrɛ Nana Adepa line a, mɛma wo aduro, HIV aduro, me ne wo bɛto nkyea wɔ ho. Mɛhyɛ wo 3 months pɛpɛɛpɛ. Saa. Saa kɔ na kɔ test hwɛ sɛ ebi wɔ wo mogya mu bie mu a, na ɛnyɛ Nana Adepa aduro. HIV nso ɛba yɛ akyɛw na amafo sɛ eduro no eduro no na ɛde na mo de mo nyɛ eduro. HIV aduro wɔ hɔ paa. Deɛ ɔka sɛ aduro ni hɔ. Etu aseɛ paa. Ɛnna ne nkɔyɛ AIDS. Ɛnna ne nkɔyɛ AIDS. Ɛbɛtu aseɛ paa. Nana Adepa aduro ɛbɛtu aseɛ paa. Bio, menhwɛ wei nso. Ɛno nso yɛ twerɛ. Ampa, powerful epilepsy. Nti ɔda hɔ no watwa ɛna ɔda hɔ. Watwa na ɔda ho. Nti ɛkyerɛ deɛ ɛkyerɛ ha no. Ɛkyerɛ si ne so dendenden ɛma ne ntumi nkɔ nipa mu. Ɔmfrɛ Nana Adepa. Ɔfrɛ Nana Adepa a, mɛma no ɛkyerɛ aduro, me ne no bɛto nkyea. Me deɛ me nnuro biara, meka sɛ mepɛ nkyeatoɔ. Nti me ne wo bɛto nkyea. Mɛhyɛ wo bosome 2 pɛpɛɛpɛ. Sɛ ɛkyerɛ no, wobɛduru nipa mu ama no, wei yɛ animguase yareɛ. Yɛtɔ ma. Ɛyɛ ntɔma. Deɛ yɛde awo no so ɛ, efi ne mmɔfraase na ɛwɔ hɔ no so ɛ. Obiara ni hɔ a yɛde awo no. Saa. Obiara ni hɔ a yɛde kyerɛ awo no da. Ɔba asase so na ɛbɛfa. Yɛwo abɔfra no to hɔ nom a, wɔn a wɔbɛba abɛsoso wɔn mu no, wonim deɛ ɔwɔ ani. Wonim deɛ ɔwɔ ani. Nti ɛyɛ ntɔma yareɛ. Yɛtɔ de ma. Nana Adepa, mɛtu aseɛ de ama wo. Saa. Ae, ɛkyerɛ yareɛ. Ɛyɛ koko koraa wɔ me hɔ. Okay. Mɛtu aseɛ. Maame nfa wei so nhwɛ. Ɛno nso yɛ kooko. Kooko ne sisi yareɛ. Sisi yareɛ. Etu aseɛ. Obi wɔ ɔsi ne sisi, me sisi, me sisi, me sisi. Frɛ Nana Adepa, wo nfrɛ Nana Adepa. Ɛkyerɛ no, wei dɛ maame wura mu bi ɔkyerɛ no baako foforɔ ni o. Ɛno nso nie, ɛno nso ka ho bi. Ah, wo fa mmienu bom. Aha, wofa mmienu ni bom. Okay. Ayi, nti ɛno deɛ, wofa mmienu ni bom. Nti wei no, wo nom a, na wei no wayɛ ne dɛn? Wodi kyia. Wobɛtua wei no. Okay. Na deɛ wokura no nso kyerɛ. Yoo, ɛno nso yɛ kooko ne sisi yareɛ. Obi wɔ a ne sisi wɔntumi nyɛ hwee. Meka sɛ sisi yareɛ abubu agu dɛm. Wontumi nsɔre nnante. Frɛ Nana Adepa, wofrɛ Nana Adepa line a, mɛma waduro sisi yareɛ aduro kooko bi wɔ a ne yam bom kuukuukuu ne nyinaa yɛ kooko yɛɛ. Frɛ Nana Adepa, wofrɛ Nana Adepa a, mɛma waduro a ɛbɛtu kooko no ase koraa sisi yareɛ wobɛsɔre adwane. Wobɛsɔre atu mmirika. Yo, confusion oil. Hey, ɛno nso yɛ yare a obi tumi nya. Ana confusion ɛno yɛ me nuanom mmaa no obi agye wade pa bi abɔ so. Saa. A wɔmpɛ sɛ wɔde bɛma. Meka sɛ wa ne wo kunu abraa ebeduru baabi a bɛrima no agyae wasi wɔ kɔ akɔfa ɔbaa foforo. Mente aseɛ ma wo nkɔ nya me da. Me ne wo na ɛhyɛ aseɛ nti ɛwɔ sɛ me ne wo wie. Saa. Ae. Nti confusion oil no mede ka bom na mede ayɛ adeɛ ama wo. Mede yɛ ma wo a confusion baabi a ɔbaa no wɔ biara ɔne bɛrima no confusion abɛtɔ wɔn ntam. Bɛrima no wɔn koraa wɔn nhu wɔn ho mpo na waka sɛ mesɛ adwane agya wo. Nti confusion oil ɔbaa a wo ne bɛrima abrɛ na wɔredwane agya wo bra Nana Adepa hɔ nom. Wofrɛ Nana Adepa a bɛnya aduro. Yoo, na mehu wei nso breast firming cream nufoɔ. Ah, wei deɛ nufu kɛseɛ. Nso obi wɔ a ne bo so yɛ traa. Saa. Wokɔ sɛ wokɔ a mɛma obi. Mɛgye. Mɛma obi na ahyehyɛ wo kama. Mate. Ae, wokɔ a mɛma obi na ahyehyɛ wo kama. Wobɛba abɛdi ho adanseɛ. Yoo, mate. Ae, nufu kɛseɛ aduru. Sɛ nnɛ na ɛyɛ wo first time a wode aba ha. Nti wokɔ a mɛma obi. Na ebi wɔ wɔn sɛ wɔn nufu no soso ɛma wɔn brɛ nti me koraa me deɛ koraa na ɛha me saa. Oh, mɛma kakra ka ho na apagya kakra. Saa. Ae. Mɛma obi nufu kɛseɛ aduru. Na protection oil, protection oil, bambɔ. Bambɔ. Nipa bia wote wɔ sɛ ɔbɔ wo ho ban. Saa. Ae. Bere biara. Abere bia wɔ sɛ ɔbɔ wo ho ban. Nipa bia wote wiase a wɔ adwuma a woyɛ koraa wɔ sɛ ɔbɔ adwuma no ho ban. Ae. Woammɔ adwuma no ho ban a obi bɛtumi de aba abɛgye wo customers nyinaa kɔ. Nti ɛwɔ sɛ wobɔ wo ho ban. Okay. Sɛ me me nuanom a yɛtɔntɔn nneɛma obi wɔ hɔ a yɛtɔ n'adeɛ paa. Bɛ wonim baabi a ɔfa yɛ a yɛtɔ n'adeɛ. Frɛ Nana Adepa, wofrɛ Nana Adepa a mɛma ɔyɛ a wode bɛbɔ wo ho ban. Saa. Ae. Ɛno ne wei no. Ɛno ne wei no. Yo. Mehu makeup kit wɔ mɛ sɛ hu Bible. Nyame asɛm so wotɔn bi wɔ ha. Ee, ɛno no yɛde ma asɔfofoɔ no. Yɛde oil ka ho na yɛde ama asɔfofoɔ no. Nsɛnkyerɛnne. Ɛbɛmo ayɛ nsɛnkyerɛnne. Baabi a tumi bɔne hyɛ bi a wobɛhu. Me nuanom asɔfofoɔ no, yɛbɛbie w'ani. Baabi a bɔne wɔ biara, nipa ne ba asɔre a ne ho asɛm biara, wobɛhu aka. Hmm. Ɛsan twe dɔm. Ɛsan twe dɔm ba asɔre mu. Okay. Ae. Okay. Yɛde oil bi ka ho. Ɛne Bible. Ne yɛde ama wo na wode kɔ na wakɔ redi a na wode oil na spray w'asɔre hɔ nom nyinaa. Mm. Mesi baabi a tumi bɔne bi ahyɛ no, wobɛhu aka. Nipa ne wura hɔ nso a wobɛhu ne ho asɛm nyinaa aka akyerɛ no. Saa. Ae, ɔbɛka sɛ bi a wonim no nanso na wonim no. Wohu no po da. Wohu na ne ho asɛm nyinaa gyina no ho. Wobɛhu ne nyinaa aka akyerɛ no. Hmm, na meyɛ bisa sɛ na makeup deɛ. Ee, makeup. Makeup bɛyɛ deɛ wɔ ha nanso. Yoo, slave queen, slave queen, slave queen no. Ne nyinaa yɛ nana ade pa. Eh. Ne nyinaa nana ade pa hɔnom. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔnya nipa titiriw bi ama ne nse ne pɛ. Saa. Ae, nokorɛ na meka kyerɛ wo no. Okay. Nti wokɔ ade pa hɔnom a, ɔmo nso deɛ wɔ ha, woba ade pa hɔnom a, mɛma wo makeups a wode bɛyɛ w'anim. Sɛ wokɔpɛ adwuma anaa wogye biribi afiri wo kunu hɔ anaa wo boy bi hɔ a wɔmfa mma wo. Mm. Frɛ Nana Adepa, wofrɛ Nana Adepa a, mɛma wo makeups, mewɔ kagyikagyi nyinaa wɔ hɔnom. Mm. Mewɔ ntɔma nyinaa wɔ hɔ. Mm. Nti frɛ Adepa, mɛma wo makeups a wode bɛyɛ w'anim akɔ akɔpɛ adwuma. Wo nko ara wode wo lɛtɛ kɔto a ne apam wo, wo nko ara wode wo lɛtɛ kɔto a yɛmfrɛ wo da. Frɛ Nana Adepa. Wofrɛ Nana Adepa a, mɛma wo makeups a wode bɛbɔ w'anim anaa kagyikagyi a wode bɛto w'ani ase a wode bɛkɔ akɔpɛ w'adwuma. Wowura hɔ a, yɛde w'adwuma bɛhyɛ wo nsa. Saa. Na mehu padlock a ɛda ahweneɛ so, watch koraa ka ho. Yoo. Ɛno nso yɛ adeɛ a obi bɛtumi ayi so. Yoo, padlock no yɛ use te sɛ ɔbaa a wo ne wo kunu te hɔ da biara wo deɛ wo kunu fa w'akyi. Da biara. Wo kunu fa w'akyi, bɛrima no nso wo yere fa w'akyi abere biara. Ɛnkasa, frɛ Nana Adepa, wofrɛ Nana Adepa a, mɛma wo padlock. Bɛrima no bɛkɔ, ne ho nsɔre da. Wɔbaa no nso bɛkɔ, bɛrima no bɛsosɔ ne mu, asosɔ ne mu, asosɔ ne mu, ɔbɛdwane, ɔbɛfa ne nneɛma adwane asa aba wo nkyɛn. Mm. Ae, nti padlock deɛ hia ne sɛ wabɔ bɛrima no din na waka asi mmienu ano. Wopɛ afa to baabi a wopɛ biara, tu kwan kɔdi bɛyɛ mfie bɛyɛ deɛ wɔ hɔ. Wo yere te hɔ ɔkyɛn wo, wo kunu te hɔ ɔkyɛn wo. Ɔkɔ a ɛnyɛ adwuma, ɔbaa wo nkyɛn a ɛbɛsɔre ayɛ adwuma. Mm. Ɔbɛdwen sɛ wɔyare, wɔnyare. Wɔsɔre afiri hɔnom ɛba wo hɔ a, wɔbɛtumi abɔ adwumayɛden. Mm. Bɛɛ wɔyɛ n'adwene sɛ wɔpia, wɔtwa afɔ w'akyi a, ɔbɛkɔ akɔda hɔ, ɔntumi nyɛ hwee, ɔbɛsɔre aba fie. Saa. Ae, ɛno nso yɛ mmaa ne mmarima nyinaa deɛ. Ɔbaa tumi yi su, bɛrima tumi yi su, bɛrima Na watch tumi yi no su. ne wei ahweneɛ no nso ɛ? Yoo, watch no ne ahweneɛ no nyinaa so ka ho. Watch yi te sɛ deɛ wokɔ akɔpɛ adwuma bi a yɛmfa adwuma no mma wo. Wobɔ watch no na wode kɔ a, deɛ wohia biara wo nsa bɛka. Saa. Ae, deɛ wohia biara wo nsa bɛka. Te sɛ ahweneɛ no ara pɛpɛɛpɛ. Mm. Deɛ wohia biara. Obi wɔ sɛ bɛrima nse me pɛ, bɛrima nse me pɛ. Ɛno nie. Bɛrima nse me pɛ o, me deɛ bɛrima nse me pɛ, me nko ara bɛrima mɛkɔ akɔfa no biara. Ee, na ayɛ sei, na ayɛ nwonwonan. Frɛ Nana Adepa, wonya nyaa Nana Adepa. Mm. Wonya Nana Adepa a, wobɛhu sɛ adwuma papa na Adepa ɛyɛ. Nti wei wode bɛbɔ w'asene? Wode bɛto w'asene. Okay, okay. Na deɛ nso ni, ma menhwɛ. Ah, yɛahwɛ aka ho asɛm protection oil. Okay, okay. Ma menhwɛ wei. Wei nso yɛaka ho asɛm. Okay. Na wɔnka ho asɛm. Mm. Ei, ɛto akɛseɛ akɛseɛ mmienu. Ae. Bɛrima bɛrima so da ho. Ɛnufo akɛseɛ so da ho. Na powerful butt and breast enlargement medicine. Ade koro yi ara. Ade koro yi ara. Wopɛ kɔte kɛseɛ a. Nti wei deɛ ɔbaa ne bɛrima nyinaa. Ɔbaa ne bɛrima nyinaa to kɛseɛ kɔte kɛseɛ ne nyinaa wopa frɛ adepa line wofrɛ adepa bɛrima a ne ho ayɛ mmere. Mmarima no wohu sɛ ebi tumi didi ara ne yɛafu sradeɛ ahyɛ ne mma ne afunu ayɛ tokosee ne ayi ne nyinaa atwe kɔm. Frɛ adepa mɛma waduro ne nyinaa bɛyi aba. Ɛbɛyɛ kɛseɛ tenten te sɛ deɛ wopɛ no no a. Mm. Ae, nti deɛ hia sɛ wobɛfrɛ ade pa a wonyɛ akwadworɔ. Obi sɛ wei me ɔbaa yi da ho yi na mekɔfa afɔ bɛrima a na meto na ɛbɛhyehyɛ. Oh! Bɛyɛ ne den. Adeɛ naa na ɛbɛyɛ kɛseɛ. Woyɛ bɛrima deɛ Baabi a wopɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ no ɛhɔ na wode bɛyɛ. Wei ɛhyehyɛ toɔ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a n'akyi yɛ flat. Mm. Ne bo so nso yɛ flat. Ɛɛ na bɛhwɛ me. Ah. Wokɔ a mɛma obi. Meyɛ slim nti ɛfa. Daabi wokɔ a mɛma kakra na apagya wo. Mate. Ae nti wokɔ a mɛma obi. Yiw. Nti me nuanom mmarima no yɛ biribi sua no ketekete no. Ɛno ho nkɔmmɔ na yɛdi. Okay. Nti sɛ wohia bi a na wɔne sɛ wafrɛ Nana Adepa. Ɛline no. Okay. Nana Adepa number no yɛ 054 29. 12 3 324. Saa. Ayi Nana Adepa line. Obi a ɔbɛfrɛ biara obi a ɔbɛfrɛ biara ne nsa bɛka Nana Adepa no ankasa. Kɔte kɛseɛ aduru. Kɔte a ɛyɛ sɛ nkuruma no wopɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ tenten kɛseɛ a deɛ ehia sɛ wonyɛ akwadworɔ a bɛfrɛ Nana Adepa namba no. Yoo wei nso ɛsesa hyɛbere. Saa. Ayi ɛsesa hyɛbere obi a obi akɛse wo ɔbɔ owia. Deɛ ehia ne sɛ wobɛfrɛ Nana Adepa line no. Wofrɛ Nana Adepa a, mɛma wo aduro. Mm. Na ɛno nko ara, ɛno nko ara na n'adwuma Ɛno nko ara n'adwuma a ɛyɛ ano no. Okay. Te sɛ obi akɛse wo, obi aka no me nsɛm ato wo so. Mm. Mɛma oil a wode bɛsra. Wode sra ɛno ara no no. Mm. Ɛno n'adwuma. Mm. Ana mmaa no so deɛ wɔ ha sei. Mmaa no a wɔn ni atenka no. Mm, nkɔfo nsɛm so. Atenka obi wɔ hɔ a wɔni atenka. Ne kunu bɛfa na. Ne kunu bɛyɛ ne sɛ deɛn deɛ ɔda hɔ no saa na ɔda ɔda hɔ te sɛ bankye. Mm. Dua mm. saa. Nti wofrɛ Nana Adepa a mɛma waduro mmarima no nso bi wɔ hɔ a n'atenka no koraa mpo so wɔ fam wɔ ntɛ hwɛ nyansa ne ho aba asa. Mɛma waduro a wode bɛfa wo bɛrima no ano. Atɛ no ano wei kuro yɛ ɔbaa no nso de bɛfa n'ase. Okay. A Mɛma wo adu papa a wode bɛbɔ wo ho adwuma ama woate atenkadɛ. Yoo, na eh, deɛ aka no ebi sɛ wabobɔ ne nyinaa so. Mabobɔ ne nyinaa so. Mm, mm. Lucky soap wɔ hɔnom. Okay. Nti deɛ mantumi amobɔ ne yareɛ so biara deɛ hia sɛ wɔbɛfa Nana Adepa namba no. Obi a ɛnsoa stretch marks agu noɔ ne nyinaa mewɔ n'aduro wɔ hɔnom. Stretch marks ama abaayewa adane sɛ aberewa. Oh. Nti deɛ ehia ne sɛ wobɛnya Nana Adepa. Wonya Nana Adepa a, woawie. Woawie ampa. Mm. Na sisi ano obi bɛka sɛ ɔpɛ okyira kwan, ɔpɛ sɛ ohunu, ɔpɛ sɛ ɔno ankasa nya wo ne maybe awerɛ a ɔwɔ no ɛno deɛ wammɔ so a ase. Wo namba no sɛ susu biom na kyerɛ yɛn. Yo, namba no yɛ 054 29 12 324. Me namba no no Adepa namba 054 29 12 324 Adepa namba no no wofrɛ me a WhatsApp nyinaa mewɔ hɔ nti wofrɛ me a namba no wɔ WhatsApp wopɛ a wo ne me bɛkasa wɔ WhatsApp wopɛ a wobɛfrɛ me nti deɛ wohia sɛ wobɛyɛ bia deɛ hia sɛ wonyɛ akwadworɔ a wobɛfrɛ me ɛno ara no no. Ɛno ano no. Yo abusuafoɔ na sɛ mo ara so moate wɔn asom bi mode mo ani ehunu bi Enti sɛ wowɔ mu haw bi a, bɔ mmɔden a na fa namba no frɛ na ebiem nso no hyɛ video wei na obi biara so ntumi hunu bi na ne haw wɔntumi nya ano aduro. Na kɔsi sɛ yɛbɛhyia bi, me din de Nana Ama Owusu a makra mo.